Gideon, I'm in a front. Hey, dear friend, I'm in a front. It's a team bomb, Sam, you know, done it, yeah. Yeah, I'm in trouble, no, yeah. Who they train, no, name. Yeah, that is also money anyway. But yeah, yeah, for no, Jessica, for. Aye, deep way. David, forgive you, the aqua, Genio. Yeah, the boss of the Aswa. Papa, say, shower, Kevin, Luciania, Canina, or when shower, Combe, one of me a pro, one of me a slow. Yeah, Papa Gideon, yeah. Sakawa, my Srabema, I got up for a moment and in the store. Uncle Animal was here, if I first and to man. Yeah, Papa, would you for Jessica for? Would you want to send it from and I'm in half war. When you went to China, one year into yeah. What do you want for? Yeah, come, yeah, give your breath and I'll be back home. Yeah, come, yeah, about same one thing, now maybe come my phone away, if you're young, you're messy, mind a ball. Yeah, come, yeah, give your breath and I'll be back home. What's in the Nasia? Brown was in a 2 year old diamond or the check. I walk at your man. I went to our car, Sika, my mom. I am a son of the check. I'm Prophet Gideon for your seed, do a man for a seed, do a seed coach. Or you go to the one see I want pay. I just saw the canals. I can't do Matatron. Holy Lida. Lydia, Vida. Why not issue? Why not have all this way? Of a running train. Oh, yeah, me tea. And why you me tea? I ran you to me tea. I see I will like join them. Tell us, yeah, you are dear. Who could do for Yamino? Oh, yeah, dear. And I know I mean. That you know you're portrait upon Yammy. Oh, yeah, dear. Easy on Yammy to me and your medium man. Oh, yeah, dear. Of us, I see you come so far away. Oh, dear. Come. Baby, give your breath and I'll be back home. Baby, give your breath and I'll be back home. Aye, come. Baby, I'm a same one thing. I'll be back home. Baby, give your breath. I'm afraid I will rot it. When you go for the actual crew, I run it from the boy. I run it,
The warrior prophet Gideon from yes, you do not know. The warrior prophet. What's in the 12 say what crowd what's it? What's in the quad? What time now? What time? Okay. All of the others say that Berlin, you might not fall on Obama was in so much I'm one in our catch. What is also concluded? What is also concluded? Say out here. What is also concluded? Any other way? I dear crown. Now what you say? And you're not more over here. Prophet Gideon for yes, I don't know. The warrior prophet. So go question him. To me, not send him. On the edge of my one him. If you are not keeping in way. No more. Then I respect. Then I went to. Then I drew my back. Then I worry back. No come to a mara. Anybody can say draw. That's why they draw. To me, then I change me to me. Oh, man, I say, oh, Coco. Would you really want to win your chemo? It's Yaki Fue. Oh, come on, run to one more thing. That's also Coco. Yes, so I join me our Warrior Prophet TV platform. So make sure you be a brother, make sure home. Mama Konu tell me from England, brother, so tell me from New York, Bronx. And then make sure Bronx of one in a patch of no comments here, ban me, I can kayam mound. And you yam paya a big chap. The spirit of warrior, Yamisunsum, and then maybe bachelor the spirit of warrior, no assing. Me, Yatiako Bay, Yatiako Fia Bay, Nibay will be so
and the yaw better than the one so you obey for a nyina ene me wi amachiro wa haban ma ye de protection me wi amachiro nubna ene niema haban a wo beti a wo de bedware be mo nya favor ne niema nyinara me pacho enko ba bi ohima ye wo nhira so wadwo ne yen me ba ma me Rosina ye wo so nhira e wo nhira bibia frempoma ama frempoma ye wo nhira so wadwo ne yen Ewurade nka ho ontutu anamo ensi Ewurade fa mfra domo kwa domo nhira nko nhira mu do obedome woni Ewurade ndome no na do obesore etia woni Ewurade nsore ntia no bi yimpa yesi ensi uye ne ensi ukra yiye but for penny metatron the play of God and the play of fire obe focus ne na ma ne apemo na mo no wondi wachi wondi wanim ade bia wo beye bia wonto ni nsu panwu so but for penny so no de wuchiri na no so wa town ene dai me patro fro bi no fro bi say the warrior prophet Gideon for yes edu abahoma ne so aka osofo padwumaye biye odedu obiri bi ne me Ewurade nhira wo Ewurade tutu anamo nsi obi bia waba platform nso me mo akwaba obi patro invite obi ne fro obi si anwumre die the warrior esane enti brane bra betie bi na wabrabo aye nhira ama me yimpa yesa ade bia wo ye bia no Ewurade ntonsu pa enwuso ema onfa wo mfiri adom nkwadom mu nhira enko nhira mu ena na dwi musuo nka wo de opa wo seye watin wonipa bia wo mpa wo yiye obi bia wo mpa nkoso anadwi musuo nka no ade bia wo ye bia Ewurade ntonsu pa enwuso ma bi yimpa ya nadwi sin ensi wo yie na ensi wo kra yie ade bia wo de wo nsa besom no ena ni nhira ena ni yedie ena ni nkoso ena ni mpuntuo na abrabo papa emma wachi wo bi bia da obe na dwen se afi we wo ma wo nko na Ewurade ma ne nko de bia da somunyame yie wachi na duro wure nyina wo ne nyame tumi nyina kita no wono no ye kontonkro wie de woka wo ye no de wo se a wo ye no me de me kanfo Ewurade a woka eba mu na ye den ama me se ne ansa ni program yi be kwa wie no nu aye nhira na eniema timi aye den adane ama wo empa abada biara da juna pintin ene dai me ne so Pastor Daniel ene tina adwuma ye de sunsum kase ye bo na odoma nkoma kire madwuma de ebrɛ Ewurade nhira Ewurade tutu anamo nsi Ewurade nka ho onfa mfiri adom nkwa adom ye ka warrior eye obi a wo ye okofo enti madom na kita me no wokoko me bofo no wokoko me bofo no kita me no wokoko ye friend Archangel Metatron the pillar of cloud and the pillar of fire me come Metatron no age so holy Metatron was holy one on the other kokko enti wo kan Exodus me bato kan ma me was me suma bofo ma na di wanimu kan hwe ne wan bia wan za bofo no tie no we ye ne image wan ne image no wan za dia wotie no wo yo jamuja Archangel Metatron the pillar of cloud and the pillar of fire okita images bebre wono ne bofo pani a yene ne yadan yene ne tifie ha no wan za dia wotie no yene ne nam me ba cho kan ne enko bate Exodus 23 verse 20 waso obofo obehwe oman ne waso obofo a wo behwe oman ne kwam abrabo na wo bo no wunidi obofo bi amana di wochi Moses kura mpo no na woni nyame kasa ano to ano na so no wonidi angel maame you can't go with that angel pe obofo a wo ye den obofo bi te say Archangel Metatron the pillar of cloud and the pillar of fire yene nam ani apemo nam wo ye warrior ankasa kan ye ko maame Linda ye wo so wajoin kan ye ko waso hwa mere suma obofo di wanim waso me suma obofo na di wanim akɔhwɛ wa kwan mu no de wakodu de masiesie yes hwɛ yie wɔ nanim waso sa obofo no yadan hwɛ yie wɔ nanim waso hwɛ yie wɔ nanim tie ne enjini ntia no waso mandwen yadan entia no ansa de watie no waso eni wo kwan sɛ wodwen yadan etia sɛ obofo no ansa de watie no woni bofo we nam ha we onye bofo bia ne huhu wo ye bofo wo ye den yankasa me se wasamwe nyame bofo wasamwe wasamwe nyame bofo wasamwe ko jego da masako abaifu odwani o abofo wasamwe wono ne ye ne nam wono nam a wono apemo ya den enam ni image ba ku ni image ehwe nsuo so enu nti na mitimi ye esu eposu adwuma no mo amo frefre me no munyai hello mami kisia na me wo life nti no hia me wo life ye po e be kasa wai
ne bɔfo wei ɔno na ɔhwɛ poso Metatron ni image a ɛhwɛ poso ni ni ɛno nti ne yɛtimi kɔyɛ adwuma ɛwɔ mpoano no ɛno nti ne sɛ obi wia wadeɛ de kɔma poa yɛtimi kɔyɛ direction ɛma ne ɛgye wadeɛ yɛ dan ɛma ho ni image wei ɛno na ɛhwɛ poso kan yɛnkɔ ɔsihwɛ yɛ wɔ n'anim n'etie ne ne ɛndwene ntia no hwɛ o invoke Metatron asɛ ne yɛyɛ no o descend wɔ wo so asɛ ne wɔ ba Archangel Metatron no o descend wo so a sei oba sei ya no ode yadan wode ba enti onye bofo ketewa wo ye bofo pon ye ka bofo pon a it means in Archangel Metatron holy the pillar of cloud and the pillar of fire kan yanko ɔsihwɛ yɛ wɔ n'anim n'etie ne ne ɛndwene ntia no what they hwɛ side okita 7 images enti Metatron no okita 1 images okita 7 images na saa bɔfo no wɔno nkasa hunu ne ho se wɔ yɛ nyame enti Metatron no wɔno nkasa yɛ ni nyankopɔn woni nama woni apemonam obani nhira wate wonye wakoma so ade ma wo ade bia wo de mese wo pia bodi no Metatron holy the pillar of cloud and the pillar of fire wonu ye mununkum wo san ye sum ni wa mahanya na dwo woni nama woni apemonam wodo woni ni sunsun we nam abaifo bi entimi nya wate wo bosun bi entimi nya wate wan ni bayi ene ya be kire niema enko ba bia do ba to de share video ne sa na Warrior Prophet TV there ha ne ha ye sunsun headquarters do ba ti abontin bia no ye ntege wiregi kan ye nko wasenjini ntia no what bofo no sa bofo no ye ndwen nya den entia no enu nti na ye nyasafo ni mu no wo ba mu na wodwi adwen bone ya ne ye yiwto ne bofo na tie se ne obayi wapie ne apa ho ntoma adwen bia wo ba dwen no because sa bofo no ye ndwen nya den entia no enti adwo fa dwen bone efa me ho ana asafo ne ho a ne obayi wto ne obayi wapie what me suma bofo mo na di wanim wo no obehwe okwan mu na man dwen tia no na wo mfa wo mra to anya dan wasinya de odo mra to ba ya dan na chawo da bia wada kan ye nko wasenjini ntia no wo mfa mra to anchew efise mi asafo wade mi din woni mu wo se fise mi asafo wade mi din ya dan e woni mu wo say the Metatron ni true ne tie na say ena ni true no a wo timu ne tie enti wono ne sa abofo no no kasa wo ye ne hu nyame nyame se ni din ya wo sa abofo nim din woni mu enti wo pe obofo bi edi na chi a pe obofo a nyame din woni mu sa pepepe se nyame din wo obofo ni mu a wo ye obofo pon ye to obofo pon a ono obofo pani Metatron holy the pillar of cloud and the pillar of fire ye ne nam a ye ne apemonam muntiase Eze mi se wa Samuel nyame bofo wa Samuel wa Samuel nyame bofo wa Samuel ko to go do man sa ko abayifu odani o wa bofo wa Samuel wa Samuel nyame bofo wa Samuel wa Samuel nyame bofo wa Samuel ko to go do man sa ko abayifu odani o wa bofo wa Samuel ya so dani nyame ya wa abayifu ya so dani nyame ya ma me wa te ya so dani nyame ya sa what's up? From his body, your way, show from Scotland. Meaning about what you're saying. Can you go? What's your fisa me deal with him? Sir, na sampara se ubeti ne. What ampara? Bofo na me sumauno. So ubeti ne nia. Mama so ubeti bofo pani nia. So ubeti na sadia soa. So ba na padia mana. E no ba ya watamfo. Nuntu no so uchi no so watan. Watan sa. And then make sure the spirit of warrior. Kofuo no no. Okofuo no no. Kafera no tumu. Wo kafera no tumu. Wo kire fero so odi ni nyame no no. Sa. Wo sumu gupu epukoko ni. Kan ye go. Osina sampara se ubetie ne. Na wa ye de waka nyina. Sa. Eni obe wa tamfo. Wo so be ye wa tamfo. Oh. Wo se ne sa de obe ye wa tamfo. Wo yenya wa hu yenya afo. Wo se de ni throne etie na. I said the Metatron, it's true. It's Obaba, you will share so I can Oba no share video na me sa. Share ni anko.
Osina me bofo ni bedi wanim. Wose me bofo ni bedi wanim awamfo no. Wose awamfo no beda. Bedi wanim. Wose awamfo no beda. Obedi wanim dodo. Aha. Ade wa kodu amorifo ni hatifo. Wose do ba kodu amorifo ni hatifo. Ade parisifo. Ade parisifo. Ade kenanfo. Sa. Ade hirifo. Wow. Mega trono no ani o. Ni images okita no maami. Enye images ketwa. Me pacho uhunu no ama me science uhunu. Sa. One image no okita no. Enye image ketwa. Edi sa abofo ye mfa ni agoro. Onye nkwala abofo. Hold ya here. Wanya small boys abofo. Won say dey what here na. The pillar of cloud and the pillar of fire. Wonu ne ye mununkum. Won ni silence Pharaoh. Sa. Na chidomfo no. Pharaoh ni na bosom no. Som. Bofo we ni nyame soma no. Man ko gina Moses achi. Man defeat Pharaoh. Enemy new Pharaoh bi owo wakwan. And then why na den who Pharaoh? I was so ma won kwa. Was so ma won twa. Was so nya wo mu ana. Was so be ha wa kwantuo ni mu. Hey! Wonyina yie wate. Obafo bi ba. Was wonyina yie wate. Obafo bi ba. Mesi wonyina yie wate. Obafo bi ba. Mesi wonyina yie wate. Mesi wonyina yie wate. Mesi wonyina yie wate. Obafo bi ba. Ese be dey yeduru no. No time for nonsense. Who dey see ye betwa. Boot for boot. Sa. War for war. War for war. Ma wani mere. Woni mere. Kan yanko. Wase ensori woni enyame. Waso mu nyankopon na nyadai. Na ensori won. Wase me nyadai. Na ensori won. Wase me nyadai. Na ensori won. Wase me nyadai. Na ensori won. Na men so mo nso. For the symbol ni e. Metatron ne symbol ni e. Ne symbol enie. Ne symbol enie. O say ha no mo no okita ne symbol no. Anything bia be hunu no kita ne symbol no. Oye bofo pon. Oye bofo penin. Onye nkwala abofo yi bi. Dabi. On say dey what here na. Agudie. Na bofo ankasa. Oye nyame bofo. Sa. Wasamwe nyame bofo wasamwe. Wasamwe nyame bofo wasamwe. Kutunkuru da mansako aba ifo dwane o. Obofo wasamwe. When you find the pillar of cloud and the pillar of fire. Ujatanankasa. Osura prada ankasa. You find osura yirem. Osura yirem no. Nti ye kan warrior. Ye wabofo mo ye warrior. Akofo abofo ankasa. Awo mo ye dwuma pa. Nti nyame mfrɛ wa koda. Sunsum adwuma no si yemfrɛ wa ne wakota wate na yemfrɛ no do hu bewura mu a wo hawo na mane ne kokrohwe ase mpa wo so wanhwɛ kwa ne watwa wo nkwaso nyame mfrɛ wa ne wakota na me kɔ ne hye papa 1 eno ano no waka wie hodi ase ye ti sunsum ase ye ne sunsum kasa ye hu na abofo ye ne abofo kasa ye ne abofo ye dwuma enti yen nimu de ye hunu so dia tie de nyame aka no aka hu ma wani nya dan ye na ho pa wiye mu ne ye wo no ye dure ni bire wiase wo bonefo na sore abayifo na aya da bia me kahwe abayifo mo ho no mo no wo ye ho sunsum no beye yade bia eye kitikiti bi no beye no nipa bebiri adwen nkoso beye no adwuma wo ye ne se wo no de salmon sonko am enti obayifo bia wo pedro obayifo timi sama na o ma nsuo obayifo timi sama na o ma bosom obayifo timi sama na o ma nkwantanan wono ne beye no ade a wo pene salmon so de ugija honhoma ye den ni asel sa ni beye na dwumate ene me kire obeye mu yie pa beye se obi ye obayifo a wono na dwuma ne se obeton wa ma honhoma sel obi ye obayifo a ade ntwa ahaban we no mu di gina soton obi ye obayifo a ahaban we ene no de ba koton wa ma honhom
obetimi de ahaban we aton ama nsuo honhom obetimi de ahaban we aton ama bosom obetimi de ahaban we aton ama enkwantanan ye tumi be fa ni mini kenten first we be kwakura ase no na eye de na mini bayifo ne ton wo ma sa honhom no obayifo wo ton ma tumi a wo ye den wase saa ne bɛyie ne dwuma teɛ ɛno nti no wobɛhu no mu a mahunu bɛyie da no ɛnam wiem a ɔporo nsrama ɔsɔ ne wadum ne waporo nsrama ɔno ne dwuma ne sɛ ɔbɛtɔn ama honhom a ɔmbɛtumi asɛe adi wo nya totumi tɔn ma nsuo wotumi tɔn ma maame wata wotumi tɔn ma po wɔno tumi a wɔyɛ den no wakɔtɔn so nipa sumasi mo nsɛ no nipa sumasi mo nwale no enti spiritual manage bebre baba ifo ne wakɔtɔn wa ma tumi no ne tumi na bɛ wale wo saa ne adeɛ na asɛm no yɛ den yɛteɛ enti bɛyie na adwuma ne sɛ wɔno no wɔtɔn wɔno ne yɛfɛ ne destroyer castro destroyer wo destroy enti wono waton enti tumi bia wo ye den no ko nanim enti obi bia wo ye obaifo ta penno so kopa abaifo so ta pempa ebo pa wo gina so de no bo mpa no kato sama me wo fansu so ne so ne ye baifo ne easy prayer topic mesi wasene sofo enyom nkomre nyina woni moto tonso akese ni nana wono nebo ti beye ding so be hu so ye bayifo ene ebinom kwa sode so a wo mu yiwo mu baye ni sie enipa bebre ya bayifo no mo kwa sode oyi sie wo ko ba wasa beye den wa befa baye ne yesunsun utimi yi ne to ho na wasa befa wo kwa so no ha ni ba bia wo ko ne ho ye den ni wo yi baye na to dem ni wo ko ba no asa ba ye den ni wa ba fa na ade enti baye die na adwuma ne so obesama na wa ma honhom mo ye den do ma sew na maame wampa ho ba mbo bia wampa niema bia ngu nsuo ma anware ya na mo frɛ wo kara ro do besi bola so baye timi ton ma sumina bola bayi otimi ton ma bola otimi ton ma tiafi ajanan no bon ukobe ma na mfro biem wonnam ne wanse na tudi wachi bayi ne adwuma wo ye no wono de obeton ama honhom o mo ye den ene sa honhom na ye dai asew abrabo sa ne bayi no na adwuma ne ya oye ne ye den etie oton ma honhom o mo ye den no mo gina so asɛ no no akoton o se ene onipa we ahama we afɛn wa gashi ahaban abai fo ne de ton ni papa u pe favor so ahama we ne bema ho se bi hyew anase ensuo bi pompo bowa ye obeya mahaban we ne nkyene na odi aye pompo ne so ebinu fe ne anwansi because you digu obi bia na asoro ben wa wo so uti obi bia nantwie pompo aba utirim pepa achew ode be kekeja kakra no aposa na wode aye de wode egu ekum timukuro pam mu amokasa na enka mu buro nipa fius no pepa achew unya bi so a eye se bibi ebu eshowa won say ahaban no ensuo fitaa bi fim se eja hyew ana bibi honho a se ensuo fitaa na efirim eba no eno na wode be fofa so a eye 1 hour pe ade na yera pompo bo so a sa ensuo fitaa no eno na wode be ye den wode be ye ebinum fe ne wagashi ahaban ebinum fe na nwansi sakwala akorempo no akwala wadi 2 years ekuro woni tirim a me pa achew wuti bi eposa na wode so na ekum ekuro no me pa achew omo yare etwo case 5 in case 10 etwofo no ne bo wa yati wo se pufu no me pa achew pe wagashi ahaban bi tete makoma ko 21 ne fa kwadu etoso no anenom ebetwe etwu no nyinara a wonkoyi operation ahaban tumi yeden ewom me pa achew wo a favor abon obi so bibi krompa wo ma ho ye nipa hyi me pa achew okrada no wo be frɛ me kira wa asema wo be ka egu ahaban ne so na wakote na waposa na wo spray bi aka ho na wo de adware
ho beto eniyama bedane maami pe wodifu a waben a wonim sunsum mu niyama na won kire wate because awiye miemu no ye kɔ spiritual no physical wotina ho wadwen so me de bibi ntimi mi a bibi betimi wate dade bi twa dade power pass power ene panie so wo panie enti ye ho panie na de panie na eba no wo de awon me say ye ho panie de panie eba no wo de awon power pass power power pass power tima wani nya den ena ho ye tete abete no na ne cha no kan ye nko wasihwe enso yi wona nyame na men som won na enya won ne ye no nso woso wo ne ye no menyipi me kire ade wen ade we ye fe na homachem ebinu mo fe na homabosom we ye fe na homachem anasa homakasafo sa dua we eye protection kese no obi bia sa dua we ye ntwa na wia ye ntwa na anopa age anadwo se wutwe na wia watwa usunsum so wutwe na wia sa dua we ahomachem no ye wo oba ne be ma oba ne na wutwa ne moja firi mu eba no eye nyame abode eye nature sa ne nyame so bo no oye dua bia maami me pato stroke ayo twetwa bi gu nsuo mu ne nom wate se wo mpese beyie ebe hawa twa ni hu no dua ne ho no ne fa frɛ wunku yam ne fa frɛ wunku ne fa sra baifu hunu wa wo bi dwane tumi boni bi hunu wa wo bi dwane ye fe na homachem ye se nyame ye chem ene ye nkatabo ami power pass power ni nyina egu nwuram tumi ni nyina no ewade wode edu nwuram wode edu nua ne haban mum enti ne saa ahomachem wen me pa cho obi ebubu gudem na wontimi nsori ya maami shebi o dware bi na wonum bi wo yo ba na wonwo na ani dane wo woso a me pa cho pe ahomachem bi na pe abennan me kire wade a wo beye awo ne beye den ebeba saa ahomachem yentwane anopa yentwane awia age enumre na wukotwa wonfa wonsa pan enkodua naso obi bia sunsun woni so ansa no betimi atwadua wen efe na homachem abua ompu enwesa epe ne fadua nase wo ya abua na upu wesa wo fase epe ebikumu enti abua wompu wesa ya pese enti apese epe ne efa ahomachem ase wo ya abua bi na ofase pe obekumu sisi ye age apese because abua apese ompu enwesa ompu nya den enwesa enti dua wen eye very powerful maami ema bi mpa wo ho da wo ko ba bi ni tumi bonu afa bi tro bag mu fa bi fra wunku ne fasada akaida fuoi US fuoi omu wekurom I ready fuoi omu wekurom enti protect ho menana ne ka say provision is better than cures provisions is better than cures protect ho baby awu ko bi yara no na bi da bag mu wodi bi agunsuom na wodi bi dware wo man no haban mani dware wate na dware ne ho hia papa fami ko Luke chapter 3 ne kenkan bibi wo dware ne ho hia ahomachem yi ame very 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 powerful mame wodi yale bi how nua bi na ennom weye ni bema nyame ya dom ochama be chiro ne ban kokokoko utwa ni moja ubeti utwa ni moja esone wo ntia homachem no ema bi mpa ho abrochirefuo yi no ko ne bi da bag mu wa yiya mu bi no de afra wunku na wo sra woduro bi ho no ye bayifo bi so no okọ nachi obi kita sunsun bone no obenwa to bi na obi aba be bata no ope wadi won samone pa homachem bi fa gu nsuom no hunu obedwane wate
wo unu wo be dwane wo ye sofo ahye bi wo nsore me no mba so dia pete wo mani mama wom na boneyefo no ma ye den wo ma dwane akọ abayifo ebe afadini mu a hye bi na fa gu nsom pete wo mo so wo wu nipa no ye bayifo ati obeti ne ho eno na homa kyam no a very strong and powerful can yanko you should be Root chapter 3 and if you was root da bo asenanya was root da bo asenanya se ma me we need adware root no hia adware enka wa nware direction enka nase na wo mi anche na kwanche ma na nware enka by now enhire bi ama ne so you need cleansing wo ne niema bone na tetare ho ne enko wate paniema gu nsuom ne fa dware kan yanko osena na wo mi ka che ne se me ba me hwehwa ho me ma wo nansi wiye ana na afi Boas wone wo ma wanante ye ne nya wo mani hwe orihu atoko so anadwi wa apoye ho orihu atoko so anadwi wa apoye ho na dware na sra wosi dware na yeden na sra wosi dware na yeden na sra na sha won taade na san kwa apoye ho na enyi hu adi nkyira obarima no kosi so obewi adidie ne won wosi wo berima no menyi hu adi nkyira no na sa ukoda na ukohunu ne dabre ho koko yi na afo ntoma na da ho na ono awa be kire wo de yoyo na waka kire de se ase o meye de waka nyina na wasan kwa praye ho koye se de na ase o hye ni nyina na Boas dudu no moyin na ne boto ne yam na okodada akoko ana no wo ho na oba ko mu beyi na afo ntoma na da ho na de suo mu no obarima no bo binim na o mani mu so hwe na hwe na oba ne dane na anafo no waka se eyo hwan no se eya me waba wa root tra watade mu anu mu fakata mu aba wa so efi se abusua mu gifo ne wo wose bi se abusua mu gifo ene wo maami you have to get spiritual things paniam agu nsom ne fa dware wate obi ankun obi ansew abayifo ne eno ne nam eno ne che ene ma chiro de bayitimi ye bayi ne adwuma oye ne so no de obesama ne sama ne bayi obayifo ne adwuma oye ne so no de samon so nko a ne wo sama ne ne okọ ha no akosama ne wo do mo matumi bayi aya ese bayi ye se ono ne adwuma oye ano no Deje ati be ye say ade no no nadwuma wo ya no wo samane wadane tankers wonam no wo samane entunya kaidafo bi wo abusuam a na wansore ya protect wo ampane ma ngu nso ma yare wo fa ne kwa wanse wo ma na wase wa wale na wato yare bone de ato so ma wani na ho wate fa me ko Isaiah ye hwe bi Isaiah 1:16 osi munjare na munjira mo ho na munyi mu ni ye boni mfiri mani so munyi mu ni ye boni ni mfiri ye ni so emra David wo ye boni no wo kan Psalm 51:7 wo se urade ma ye de ye wani so boni no wadi bi mo wasem na fadwira hesop fadwira yi me ho boni ma me wodi bibi adware ya na isa ho se nwumire wadware ma wani na ho pania magu nsuom wodi adware no dia dware hwe me ketumi ye wa haban mu a so obi giche na unya time ye wu makoma 7 eye west pen obeka o kan west ni wie pen na de time ye wu na gugye ma nadwo obe wu ti yes baby wo baby wona ma no ororo ne ho wona ma no ororo ne ho me so wona ma no oya dan me so wona ma no oya dan hwe ye kan bonsam yale ya obi to yale ma wanadwo yale e ba anadwo nko an o mo yam time ye wu no mo de gugye mu enti yale na be start from anadwo 1 to ahomache 5 na teko start 1 from anadwo na ahomache 5 ni nyina de ahade na omode yesa taami ewu ya oto taami ya ono de ongu ti yamma ye ninya dan na ho na pani amagu nsuom na fedware ye wo semina bi ya de haban makoma 51 na ayesa semina pebi na fedware uni pedua na bayifo na bosonfo na tata wono wonnim ba bia ma me du ko jaaye wonnim motae dia ma watafre wonnim adua ye dia mu wadia ko mu dia wonnim de oje wa wo wonnim de ojale wo entama no nim de ode to wasene aha papa ma wani na wo na ye tete abeti no ne cha no
bibi ni wiase anka yɛda anka yɛnto yɛ punum na na ku aho te sɛn Mr. Samuel Yehu enhyira wo adom Awurade enhyira wo onya wakoma so ade ma wo kan ne enko ye hwɛ bibi ɛwɔ Proverbs 23 verse 6 no Bible say eni duwa wani bɔne aduane wo so nipa bia wo yɛ ɔbaifuo menni na aduane wate wo nipa no bi wo mo ya baifu wo mpa de papa wo te se nipa no eni na aduane wodi na aduane obehaw wo nipa wo yo baifu obusuo ni meni na be se beyi ade e beyi ye no ma me ka kire wa me yesunsum nipa wo mini wo mo nwuma wo mo ye me ka we ba 2012 me kire ma me baifu no frinzema okoto beyi ni frinzema no de be tomato tinkwan no chema ni nuanom nyina di ye no mo se wo mo ma wo fie bayi wono no ono na adwuma ye so be sama no wo sama no ma nsuo no sama na abosom no sama no mama mo ata eniema bayi ye no edoso ami minister di wo nhyira so wa join ne yen ma me vi so ho te sen Awurade nkan ho kan ye nko se eni duwa wani bɔne aduane wo so nipa wo wani bɔne menni na duane na ma wo nso no na dokodoko ade ma wo no na dokodoko ade no besew wonye onipa wonye de wonye prophecy from bosi ma ye ni obayifu aduane wo betinya ka chevo onipa so nesi wani nan da bia na otini fie ma mo besew wate anadwo a wada na wano so ne nsuo gbo no sa dane no wono no wo sore wada na wo sha won chanse na yeso ye gidiri anadwo no wonim tumi e besi so wobisa ho tumi e besi so wo beda watu lo ke wo pono wo de dade watu akire na obi awuram ne wa beda wonim dia no beda aye wo beda so da no ho afo no nim do no beda aye wo de wo se waje oference ko na wonim ba loko de ato so ma wani na wo ayigbeni be kasa agbeto menyo ma wani na wo ipana na beyi abese wo woni pa na wonni nam de oni ti dwemu na wonni ton ye ma no anadwo no ada ne kraman no abe pon wonu anu ba abeyew abo se nipa tamfuni ni fiefuo na bo bi be ka wa romit se ne ofrantoma ti ma wani nya dan ma wani na ho ni nipa nya wo mo woni na obi be sew penubra ne hahanma ne fedwarhwe achempon ewe achempon mra achempon won ti mire mu no bi wu a etwa achempon gu ne so ne ya mane samenti anom ne fridge ni ho eno ne de prevent nipa achempon wo dware achempon anadwo ene garlic ya bayi ntimi nya wo da bayi ntimi nya wo da wo ntimi nya ho kwan wo se ba bi achempon e wo ne enwura bi ensi wo bi ase nyunyunu wobi wono man ni oti yo ya otimi di achempo ni num efra edi so achempo wo hono mo no enya de ketwa ene saa we ayi ahomachem yetimi di incense wo hye na nadwo so bi jimi wo so no bi di wo so nkwase asema saa de we de salmons wo de ahomatuntum ba chichire de ma churo ba bia wo de ba akɔhye wo bola so wo ni ba ko no be hu si yes wo hye opani oba de ne ba power pass power power make up power was a pass power the patron type mu asema make up power uhunu mi a ka se power pass power to me busy to be ewusire ehwia wo se adwuro ewusire ehwia wo se wudi unua nam yesu moja ba ya dan power pass power to me busy to me bi enya nu enya nu dwo eye power pass power nyame tumi tiase no hema ayewe was a power pass power ya church nyame tumi ya dan etiase wo bi jiji wa mfinu wo de o meso do akokot o uniska wo do akokot meso ne lawyer ni nyina wo to ne churo kwache na no power pass power yes wonimu de obi mu kwase ya wonimu sunsun mu niyama obi ntimi mejimu so nkofiri me pacha ho tuntum onpo repenin bakoni din metro bia do ba kohye ne worship keka wo beka be wusi yes taami ewu kekei umetra mo bia woro ne ho abonten
Time you keke. Wobɛtumi ma obi awurɔwurɔ ne ho. Wabɛwurɔwurɔ ne ho awurɔwurɔ de dress nyina wa bonten. What should nyansa se power pass power. Tumi bi sini tumi bi. Na se mo hu no pani a wo be suro no. Wo chire ni pa nyansa wo hu wo respect wo. E twa kuruse. Power pass power. Tumi bi sini tumi bi sa. Kan yango. Wose na ma wo kon no na dokodoko wade. Wose ma wo kon no na dokodoko wade. Na se de odwuni woni mu no. Wo ba ifo woni adwen papa ma mi. Woni pa wo ye oba ifo woni adwen papa. Promise na ka. Woni adwen papa ba so de atia wo. Sina sɛ de odwin wɔ ni mu no saa na ɔteɛ sɛ de odwin wɔ ni mu no saa na ɔteɛ enti memma na dokodoko wade no enya wo de da bi o na dokodoko wade no emma na nya wo de na obɛsɛe wo bi nya no bi nya aso sɛ didi nanom na so na koma ni wo ho wose afunumu a wadie no obɛfe wose afunumu a wadie no obɛfe na wayera won sam dede no won sam dede no wanim wonyam no oba babaje wo de bayi wotimi ye wo de bayi wotimi ye wo de bayi wotimi ye me pa cha obi bia wo hu se bibia bɛda wo nufum a wo nufu ye o ya no me pa cha ko penkuto ne pusa de we fa nufutin when a mema no omoma omema no yede yekese no obi ka se obi no omoma yekese a saa de we ne yede ye nufutene we awo enti no we no obi bia madwa beda unufuma na so wonufu yare no we ne yede sa any we ne protect nipa because no eyetumi de nuanua no bebre yetumi ye woda ye fa no ene ye woda ye mfa no enti obi kira wa haban bia bi sa se tembe na menkote saa haban no na mekote haban na de ne menka because haban ni no omu tumi so pia so omo home se de yen nipa na ye den ye home no kan ye nko wose nkase ngu okwase asum wose obi bia wo ye okwase na nkase ngu na so no ba akokamate wo amesi wo jimifo de ni nkomo wo jimifo ye nkan secret ngire no oba akoka ai so akase ma kire obayifo ka ko tina peace fm ka kire amansa nyina nka so wo mfa so ye wakasa ma kire obayifo ana woni wo jimifo nante na wo kan secret kire no ma mi ma woni na wate no wajimi Yesu Kristo krampo ne se anyansafo miensa ene kosra no wanka wo jimifo ti yese so nyame kanea aya kanea we eni wanimu kan aje urade so wo ma ne kanea no eni wanimu kan na wankofa jimifo bi adamfo ama na amesel wankofa obayifo bi adamfo ama na ama amesel ese wunya ba yi achi nei wonyame bofo e wunya ba yi achi no enti edu obi ga o wunya ba yi achi nei wonyame bofo e wunya ba yi achi no enti edu obi ka ma woni na ho ne nipa nye ntina yigbeni be kasa gbeto menyo woni pa nye wono ane de wokọ ene no ba ne so no ane ose misi be yi wosamane samane be yi timi samane o mansu obi no asama no asana ma bosom tumi no wasama no ama minimini kenten wotimi sama no man kwantanan beye ono na adwuma a woye no nti no mo se beye yesen ono no wasama no ama tumi a woye den eni tumi na sew wa brabo obu ade bia wode wonsa besom na ye basa me pa chokope wagase ya haban bi ahaba we na bayifo de ton nipa haban ombeji usika so ejira haban we so sa haban we ani bonto na fese ye na nanom hia no ma aboro no omo hidi ko bayie no sa haban we no mo de ji nipa sika haban we eno so no eye favor any lack sa haban we eye favor obi biara woni favor obi bia woni lack no sa haban we ne yede ye haban we eni yede obi a woni favor no ana lacking sa haban we eni yede haban we eni yede ti ye maye ninya den enna ho ti me pato pe favor wonya makoma 7 e ma ne ye 9 e me ma ne ye 7 obi ti ye ne yakura mpa wutimi de son obi jije ono peso o yare anadwo a ta me ewu ye wo oyi obi a wo de be yam no de afra
anadwo oda no se gugem mesene yale no enko da anadwo ne ba obi wo ha wo yale anadwo ne ba hwehwe kire e bia no obi ales kekere nti ma wani nya den enna ho eniema wo ho wonni sika wo se mo men na wo sika no be wo se sa ayemo no perfume na ise no emen wonni difu obi nti no wo se hwe bibia ni ho power pass power wonya wo difu obi o yesunsum ni penti no wo de wa adwete bibia ni ho power pass power to me bi ya dan esene to me bi enti ma wani nya dan enna ho na ba ifu o yeah wo mu okurum sa first no ni be yeye wo nwuram eno mo ye no ofie kan ne enkoe ose nkase ngu akwasea sum wo bibia o ye akwasea nkase ngu sum no bebu kasa mu nimdie no animtia wo bebu kasa ni mu nimdie ne nimtia ose ntwetete na nhire nwisie mfu na wonjefo ne baye otumfo wo wo mojefo ne baye den otumfo obi afa wade wo se wonyam kope aposo nsa onza abo okode osade ma wonya den njemu abo okode osade ma wonya den njemu da hey mame eniema o adenti senka emu ani tumia adenti ne ye symbols enipa symbols ye moa oko America omo symbol ye den eagle oba Ghana ye symbol na ye de se ye kwakwa no bi so ye opete ye ya na enim so dia se adenti no omo symbol ye moa no de obi vin oba ye local family mukura mponam ebinum de ye okanama ye jefi nanum ebinum de ye akọ ebinum de ye mpan adenti ne ye use emoa as a symbol yima no ye hu enhira se wa join ye yima ho te sen ade ne use me patcho ba so share video no ade ne use emoa as a symbol won okode ye ka okode won okode nan edem ade ne ma wa ha o won eagle leg okode ye ne nan ne won ne ma wore farape won okode me ne me cho okode ne nan say no okode ye enan ye den etie wotimi di so abo wo dwan wotimi tukoso no abo okita oxygen ayo okode ye ono timi ko space abo okita oxygen ayo okode ye adenchi na America fo edo okode ya yo mo symbol adenti no be hu abusua bi ne kwakwa no be yo mo symbol ni jata yo mo symbol ade ne nipa de o mo toto mwa ho nyame kropo yesi nyame yedu jamu jata ha mame power pass power e pato tap wase mame o type warrior prophet o say power pass power to me beat to me bi pani enwo pani ewo hoyi enwo pani ewo hoyi enwo pani da oso ma wonko oso be how oso be tete oso ma wani je nwie peye chene se power pass power to me bi esene to me bi to dia se chene se power pass power to me bi sine to me bi woso wo ma wonko woso ma ho ntaw wosa brabo na wo bo no wo be se wo de ne bayi kankan no e ma wani je nyada enwie peye chene se power pass power to me bi sine to me bi wo di sia ye betwa waje wade ye tun wasase no waje firi onsam ufie no waje firi onsam wusu kopa poso ne nsa no ni won jam misimani jam mawo wo be jam aposo ne nsa na ayese oh mese wo sika krabi ne meka chroche go de ka gusu keke keke wo be jam obi abadi ukunu wase egu anim ase wase esrew me pa acha mane ntoto mane dwiba oseye kope pobire ni taami ewu pobire ni taami ewu do na dwo soja ni twimaku oh hwe abayifo ni bi wo ho a ade ewu mu kiri eye maku bayifo ni bi so ade o kiri eye mefe bayifo ni bi ade o kiri ya praye sa praye tietia no ene ahwehwe beye bia ne nachiwade beye bia na de wo kiri beye bia no ene ade a wo ye dan wo kiri
obi de ye praye hwe mo a ya mo pra mu fi a mo de praye etototo abonten no praye ho ye tumi o ma information se mi ba wo fi na praye da ho a me de me nansi so pe ade bia e koso wo fi obi a praye ne be ka kire because praye owura wo dem ayese bola so me sa me pe ho nsem atia ana me pe ho information na me ko bola so anadwo obi a pra ni fi a bola so no de kogu president bola so no de kogu obi a fi ye ko bola so no tie fe ni sumina ade a asuma no tie fe ni sumina ti me pe ho information ya ba bia me ko ye bola so wode be ma me because onimu de am nsem obafu no onimu ho nsem de ekoso wode mu bia wonim wode praye ne pra no de kogu bola so ti praye de yemfa nto abonten okoda ne praye da bonten afa koto dem ye yetumi praye wo hono no because abe okita authority and power so ye bodua na me adama na so me decide to change ne baba abe sufie ne de tender bodu emi kunta because obeje abe sufie ne de tender bodu emi kunta because obe abe ne be den ebeje power pass power enwusire hwia wo daduro hwia pe osofo woni mu de onim sunsun mu nsem no onkyerechero ne ma ne ne ma ntimi nya yie no abrabo no ntimi nkokoso na bayifo no nya wu mu ye de wo gye wade ne gifri ne nsem kyere se me kosunsun sore ti ye ntia me na so mprenu John the Baptist tira wo kana no tum akwala keto request ni ti but wo ko Elijah no free Jeffrey so ma ne be hyew Omo ko Elijah no free Jeffrey so ma ne be hyew am say to me bi wo so say power pass power to me bi wo ho pane enwo pane to ye pane no ma be wo me kina yie ni ye ba nyame yadwa me kire wade bi a wo be ye obi tutupe nyaw obi bodie nyaw obi ye obi bie nyaw da me se me kire wo ye de mpane ni breed ene nadoa ne ye me kire wo no wa ye dura na dwa no de asra ne hwe no hu se power pass power ye bre no aye bre odo eha ena me de o esi me mo bibi akwaba se warrior prophet power pass power na me ya dom na dom ye ya wo china 8 o'clock sharp enu obedi mpunimpu brother Yehowa insurance wa join ye utie yen from US everybody kan ho ma me kone utie me from England everybody kan ho menua ba Florence everybody enkan ho oba ma ho te sen ohima everybody insurance everybody to na mo nsie Mr Mustafa ho te sen mechia wo no yeri Rosina everybody enkan ho everybody from mfra dom nkwadom woni pabusuo fo oba bon sam sukusade na menya beda no ho agina mo beto betware wa na mu de wo shura prada nkrante de akire emubu sa atumi no enhwe fom yesi esie eni keja eni aseda na yedi enam de chia ewehwe esuo frawo kontonkuro da mansa kromu meba yuji Erade insurance wa join yen de mensran sankari mu nyankopon ma wonse won sakra wiemu ma wate dunsia wo hia brefo benkete jere bi ofro patekum ye yamkom oba ama frempa ma Yehowa inhyira so wa join yen Erade nto na mo nsiye bechi obi bia na woni warrior etena so e wo warrior platform yi so subscribe ne follow page na me say ansa na nyame beba no na wankasa watoto woni yama yi Erade inhyira Everybody ntutu anamo ensiye me yesunsun so de difo dodo na afa me warrior prophet ododo obiribi no me wo hia me oka powers pass power na magye wo so se warrior no everybody nhyira wo nyame yadom ne adom da sen It's a temple standing down there. You're not listening to me. Yeah, but the body is so many. But you're not full of your cigar for. Luciania Canina, oh, when she won't come there.
nyame afro wo nyame esre ye baba gideon ye sanka wa ma yesra ba mu akatamfo omo memni ye ni musto anka ye ni mgosie efefa santuma ye baba wo je ya fo je sikafo wo de wo sane ba nyame na afro wo de wo titi na wo ade hinta the roof they call baby in your great time you never come you call baby I'm a sad one thing you never come I'm for the wine if you're young rebel you're not sincere when the ball they call baby in your great time you never come so the last year brother was not to me ready the amount or the check Ejima, Akwintuo, Araba, Sika, Bimbo, Ayarisa, Odichekwa. Abanye,